Aba no sɔre a na wɔtwa ntorɔ sɛ wɔayɛ free education, wɔayɛ wei, wɔayɛ wei. Wɔboa. Free free education dɛ mede me bra ba kɔɔ yɛ mkotua 35 million. Receipt no wɔ hɔ. So ɔpɛ a mɛtumi de receipt no asɛnde ama obiara ahwɛ. De ato wiase TV station biara obiara hwɛ bi sɛ deɛ mekan bɛboa. Oni onim ayi biara Akufo-Addo ni ayi biara ɔde bɛboa mmaa no. Mmaa no naa na wɔama yɛkɔ yɛkyi. Hwɛ cars na ɛsa mmoa no yɛnyɛ load mfa sika ni hɔ. Yɛn ho kyerɛ yɛ saa. Wobɔ ade wode car bɛsi hɔ saa wonyɛ load mfa. Nti adaadaa na wɔde daadaa deɛ wɔhwɛ no wɔnyɛ. Efisɛ ɔsɛ no wo no waba sɛ wobɛyɛ mmaa no yie. Wosa kɔ w'akyi kɔtake former president sɛ nneɛma wɔyɛ ne wanyɛ yie. Aka one year wo sa kɔ w'akyi akɔtake obi a ɔno wafiri so wo abɛtu no. Yɛsɛ wo na aba a wobɛyɛ ne yie ama yɛ ne yɛtu yɛtu no afiri so ne yɛde waba. Nti wo na wɔ sɛ woyɛ nsa nkɔhwɛ ɔno no akyi ne sɛ ɛɛ ɔno na ayɛ sei, ɔno na ayɛ dabi dabi dabi. Sɛ ɔno no deɛ ne yɛhwɛ nti ɔno ɔhwɛ no ɔnyɛ ne deɛ no ne yɛhwɛ ne deɛ. Covid deɛ COVID deɛ COVID deɛ ɔmo COVID deɛ a ɔmo nya nfa nto hɔ koraa, ɔmo nya COVID sɛm no koraa. COVID baayɛ sika a ɔmo de ma ɔmo koraa sɛ ɔmo fa nyɛ mmaa no yɛdeɛ ne yɛn ho hwee. Ɔmo ana deɛ agu ɔmo bɔtɔ ɔmo di ne nyinaa a yɛn ho kyerɛ yɛ.